ya boy. Sumpaba, ebe sunima. Oh, fide no to sumpa, fato sumpa TV. Na ya wani pama o, na unu huarada. Ifisa kudie munsemo ubenya, aberabum munsemo ubenya. Nyamsum munsem ubenya, aniji munsem ubenya. Enyumpane kakuma ubenya. Yamaimu amanyosem ubenya. Osumpa kibra ubenya. Ubenya nina ubenya. Sumpa TV Yabana papini suo Sumpa die Ema kefiapa so aye da kasi atwedi ampon kwa metotoro bonsu basayi adom frichi freche nyankopon no aye ene eye kwasi ada kuta wonsa bosome ne da etoso esia afibi no ene edono enomo ensem a yensem twerefo eti wom gumu bura hesu a wanom sa so ya to din SOMPA 106.5 FM anopa no nsia bremu ekase ene yedi so mu ina hya no so ensem no nana KJC Company Limited ena so yasenenti nana KJC no nsia bremu ekase ensem yi efri SOMPA 106.5 FM akra so a ejene ho sachira me na wasantemantemu SOMPA 93.1 Kumasi afei ayiko FM 100.9 Kumasi korona ejigumbum upiemu ewadamfo pa radio a Paris France abrochibemu wanom so asomu topeten takwafo ye nuanom wanom so asomu wa SOMPA 101.1 afei takorade so asomu wa SOMPA 103.3 tachiman fo so shela ya woma biemu babia ewa SOMPA 106.1 sunyane fo so shela SOMPA 98.9 Enkuranza so SOMPA 90.7 Doma so SOMPA 101.3 afei abusunya wudi koda no baabi a FM stations apepian kuma akenchena nwam no eguo no ubehu SOMPA 106.5 FM Accra ubeti enka afiri ho yedamu live ewo Facebook SOMPA 106.5 FM Accra yesrawo share ho sesia na be hye wani so ade yedim kasamfini ni bibia aguo no na ubape like page no na share so ema afoforo nya bi nhwe www.sompaonline.com your website ya yakutire nsem ni nyina potokasem brofo owura tabwatin yesem for peni odi akoguo ubetumi akwakenkan bi YouTube fo no so yedamu wa SOMPA FM live na ene anopei ensem a yedidi wontua no eniani mu bini ECG for and a catch the conforno chama ya sabia se wo ntwoma koma nto omoyem enkane ano wonde bema won pa CDD Ghana so ebo amane se ehu behia pa ese isi adwumako no ansa na abrekuma lot rewan ebekwaso no wo munye bibi afutu akọ ede ama Ghana fo se munya ese musi edan esi nsuo na mo mu no Evimfini mantem nso no wanom a wamo esove nsase wamo si wamo beye bibi di adia na wati ni esie ni eti ye na no okonfo agrada sofo agrada evangelist mama pat ni atuni sofo bi atu Ghana fo ho ye betwa po akopie mu ewo bi maso ye nyina nim se footballers mienu ya na wanom ebo Liverpool FC wanom mienu nyina na ekonya ankwanhia ebusuya yebekọ akwakoche de asi ensam na hudo bebre ka we no ho na nuanom mienu ya giadwa edi mu nkyeremu de bro ye no abeti yanka okase mu no ye me OBREMPONG na kwaku ampoma meni menu aba ABENA BADU ADEPA KWOFIE ye twansam ne so ye hyase de free asantemantam mu ECG wono mu aja wono ma ye Ghana nkane a wo nkrabata ye wa asantemantam mu e na ehye konfaracha ba ya sabia bose no kuro ne nyame anim ni ewo mu se nkane ya na nsan ya na ntai nyina so yie pa we ye Ashanti West region ewo Electricity Company of Ghana
wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ nkanea no ɛwɔ mu sɛ nhyɛ da nyina so na nsɛm hɔ nanso yɛ na ɛnyɛ wɔn mfom ɛnyɛ wɔn mfom de kɔsi sɛ ɛyɛ nneɛma bebree ɛna keka bɔ mu ɛma ne kɔba saa nanso wɔn ahunu sɛ Ghanafoɔ bebree nyɛ asantemantam nko a Ghana ha nyinaa no emu fa kɛseɛ no ara no egyina akɔnfɔrɔkye abaayɛ asabea so ɛna de nya ayarehwɛ ɛno nti sɛ wɔn ɛhwɛ na nkanea no atimi agyina so ama wɔn a ebetimi agye Ghanafoɔ nkwa yie paa ɛno nti wɔn pɛni paa yɛ a ɔda ho ano ɛwɔ mpɔtam hɔ ɛyɛ ECG adwumakuo no mu ɛyɛ ɔpɛni George Amoa wɔn ɛna general manager ɛna wɔka kyerɛ asantemantam mu ɛyɛ kɔnfɔrɔkye abaayɛ asabea sɛ wɔn ndwe wakoma to wɔn yam san sɛ ɛnyɛ wɔn mfom sɛ na medical aka no ɛyɛ nneɛma bebree ɛna ɛka bɔ mu nanso sɛnea ɛbɛyɛ wɔn bɛnya ahoɔden na wɔn anya nimdeɛ fan ɛtumi ɛde aboa ama Ghanafoɔ nso anya mpɔmuden no ɛno ɛyɛ wɔn adehia paa na wɔde saa asɛm wei ɛto dwa bra wɔkɔhyia new chief executive officer ɛde ma kɔnfɔrɔkye abaayɛ asabea Dr. Paakwasi Bedu ɛne ne management ɛna wɔde nsɛm wei nyinaa to dwa na ɔka kyerɛ wɔn sɛ mponkanfo asɛ nneɛma nkɔ yie nneɛma nhyɛ da nsisi so ɛmfa ma wɔn no wɔn bɛyɛ nneɛma betumi bia aboa ama nkanea no atimi agyina sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn betumi anya mpɔmuden pa ɛde ama manfoɔ ɛwɔ hɔ na wɔn nsɛm foforɔ mu no mfimfini mantam mu abusua hɔ ɛna yɛn nso yɛde wo ɛhyɛ aseɛ na sɛn ɛkamea yɛ sɛ wɔn mu a wɔn tɔ nsase afei wɔn mu a wɔn susu nsase no so de ama yɛn ɛne yɛn a yɛtɔ ɛne wɔn a yɛtɔ afiri wɔn nkyɛn no ɛho nsɛm ɛyɛ ayɛ ntwɛnsene opie mu wɔ mfimfini mantam mu a wɔn mu a wɔn surveys of nsase yɛfrɛ wɔn land surveyors wɔn say opie mu a KWOFIE ɛne ne mpɔtam sabre yi ɛne ɛyɛ ni na asase ho nsɛm ama ne homene so ɛyɛ ni na asase ho nsɛm ama ne homene so ne saa yonti wɔn mu akeka ka wɔn ho abɔ mu bɛɛ sɛ nipa maako bɛɛ sɛ ahasa ɛna wɔn se Nyankopɔn yɛ adom a wɔn de enteteɛ soronko ɛba bɛhyehyɛ so ɔsana August bosome no ne da ɛtɔ so aduonu ɛnson ekosi ne da ɛtɔ so aduonu ɛnkono 27th August to 29th August afiyɛ mu na mpanimfoɔ ɛkyerɛ nsɛm mu no ɛna wɔn se ɛyɛ ni na obi aba sɛ wɔn nsase a wɔn kɔtɔɔyɛ ɛna akɔyɛ sei ɛna wɔkɔɔyɛ wɔn sɛ obi kura asase pepa foforɔ ɛde aba ho sɛ asase no ɛyɛ ne dea ne saa yonti wɔn se land surveying division ɛno no ɛwɔ mfimfini mantam mu ɛna afei Ghana Institute of Surveyors wɔn ɛka wɔn ho abɔ mu na Nyankopɔn yɛ adom a wɔn ɛde nteteyɛ soronko ɛde aba bɛhyehyɛ mu wɔn de saa nsɛm nyinaa ɛto dwa ɛwɔ abra ɛnura da wɔn 2025 annual conference no wɔn ɛhyɛ mu kana na nsɛm ka yɛ mu no ɛbra wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ ɛtwetwe nsɛm mu nkɔmɔ yi ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ wɔn ani so ade hunu paa ɛsɛ hwie be afimpinu ɛne aduasa 2030 deɛ na ka wɔn atumi ama education no akɔfam sɛdeɛ ɛbɛyɛ a layman and laywoman foɔ no obiara bɛte nsasesɛm wase ɛwɔ mɛyi na ankɔyɛ se obi ɛde obi akɔ bu ɛwɔ sebu akwan bi so ɛwɔ asase a ne nsa anka na ɔpanin kɛse a ɔtena dwumadie yi anam ɛyɛ surveyor Dr. Tina Wumenga wɔnom ɛna ɛkyerɛkyerɛ nsɛmu ɛkyerɛ yɛn a sompa kaseɛ yɛn so yɛtɛbiri bi a yɛde asom wɔ yi yɛtoa so ne yɛde ani akyerɛ mu ɛwɔ nsɛm foforɔ mu na surveyor saba mu deɛ no ɔyɛ deɛ ne a wɔn bɛsi dan na ɛdansie no mu no ɛna aban krakye panin wei kura mpo deɛ wɔyɛ soafoɔ mpo abɛdi akyire yɛ a ɔhwɛ enyuma ɛne adansie nsɛm so ɔno akoro yɛ san so yɛ mmarahyɛ badwade de ma de hyɛ yɛ wɔ awutu senya mɛnsiri no emu maame Gisela Tete wɔno ɛna de ato dwa ɛkyerɛ sɛ titiri paa ne mpɔtam ɛna afei afutuo yi nso nkɔma Ghanafoɔ nyinaa sɛ wusi dan a surveyorfoɔ ebua wo yɛ kanu frɛ mpo deɛ from Sofiafoɔ wɔn mo bua wo ɛma wusi dan a ɛyɛ menkosi dan si nsuo na mo mu wai wɔsi wɔn ba yɛ wɔn ahepete takra mu ahunu sɛ ɔha mu nkyɛn bɛyɛ sɛ aduonum pɛpɛɛpɛ 50% nsuo a eyiri ɛde fo ɔman Ghana mu enipa na yɛhunu baabi a yɛmpɛ yɛasene mu enguo no ne nyinaa egyina so ɔmanfoɔ no baabi a no wɔ si dan de asi wɔda no nsuo mu si kura nsuo mu si ne pɛbrɛ enti ebedu pɛbrɛ mu no wɔbɛsi dan no correct pan ne abrosan to aso manim do na wɔn asi de asi hɔ ebewi ase nsuo bɛtɔ no na afei ejiri dan ne de ato agu na afei eyiri fa amanfoɔ na ɛha dwene paa ɛno ɛna nam so ama ɔsoafoɔ yi wɔde afutu sɛmi ɛde ama Ghanafoɔ na ne nsɛm mu no wɔka ne sɛ ɛde kyerɛ yɛ. In Accra, you have the large drainage basins, although any of those other ones, but districts be our one problems. And see, as we decentralize it, between upper who said this is the intervention we need for this, and this intervention we need for this. ADEPA said, Nancy,
nkɔfo a ɛtɔn to asase ɛwɔ even ebi a natural drain no ebi a stream manfo ɛtɔn to asase ne wɔ stream ne nkyɛn and it causes problems because nsuo fa hɔ nsuo tɔ nsuo no rainy season ɛyɛ too but ɛba pagya na ama like flooding bi aba ebetumi aba hɔ and so when you build on the waterways and on the side of the stream you are giving yourself a problem ahosuo na yɛ asase wɔn tɔn ne fo. ɛne ɛte yɛ ɛyɛ mmerɛhyɛ badwani yɛ a ogyina hɔ de ma adehyɛ ɛwɔ awutu sonya mɛnsini wɔn akoro yɛ san yɛ soafa bɛde yɛ hyɛ ɔhwɛ adansie ɛne enyuma nsɛm soɔ na ne nyinaa mu no wɔde nsɛm wɔ etu dwanra ɛbrɛ na awutu bɔgye ase ɛne awutu sonya ɛne ne mpɔtam hɔ nyinaa no na wɔn mo ɛyɛ mprapra ho ɛne nsiesie adwumadie ɛwɔ mpɔtam hɔ na no mu no DC ya ojina mu ede ma de hye won potam ho no eye nabo nyameche kalala igan wono so ede kakra eto so kire se ye ka ahunidie ho nsem a eho hia pa before election aye eco tourism center we see to who say eye eco no numut ti sanitation na ye adia ye pese ye didi kan because say investors and I say a whole promise of Exibria and never man. It's no before election eco tourism center. We see to who say you could know the sanitation na ye ye pese ye didi kan because investors and I say a whole promise of Exibria and never man. Abanka chipani ya ojina mu ma de hye ye wo awutu senya mensene no emu onimanyamfo nyameche kalala igan na futuo no no abusua ye nyina ya bekai a abaya kakra kama ketwa kakra na eja na ogentete ewo Adventist SHS no no wasante emantemu Suzy Pinaman Nensem ebaye ni nyina efa abrante kuma baako a wono kofa ne pepetuo edi ekwa challenge o so di ko show off ewo wanum suku mu a etuo ikwato ye accidentally said the bruni beka no egu Suzy Pinaman ani anka akatesia ni nani fra na openi kese a wono woye businessman a wo bo ade hye wo Ghana hapa ayowura Ibrahim Mahama wo so akwadai mu di ni kopie mu ema eja wanum koye ni surgery na nyankopon ya dom ena no ya wade twemu ena aketesia yi ene nabusua nyina ebepie mu awa Ghana ha wanuma ye surgery no ama sese ni de nani no ehu ade se de batoromiu eka ye nti Suzy Pinaman sese de mehu ade wono akasa twumi nante na wanu betu ye no ena owura Ibrahim Mahama sei empanisa aboa ne de gya kwa ye nya ne kwa ewo mu se wakọ mahwew ama wani no adokotafo aye surgery no ama atimi hu ade ade enso bekukọ review nyankopon ya adom abekọ review entimi kita mensam poly 50k wey eye 50,000 Ghana cedis wade ma Suzy Pinaman said ye be ya nyankopon ya adom a ebobo so me no me kire September mu obekọ review won fa sesika ne bi enfa nhwe de ho Suzy abusuafo wonu wani age wamne sompa kase etwetwenkom Eshrawa na waje enti no Suzy Pinaman na busuafo ana wanu ani age a wamsi ye we yesa menkotokoto na kamenyu waye enti no we wamso amoda fom ama opani a wono watimi aso akwada yi mode ne kwa London Morpheus Eye Clinic ekwa ye na ni surgery owura Ibrahim Mahama omuso omutwapuse nyankopon kyera papa enti sese ni de 50,000 Ghana cedis Suzy Pinaman na ni abie wo hu ade esanso de ama no September obekọ review seska no eno de beko ye to aso e won san foforo emu
na yekopie mu ewo nano na watwe etwa mu no mu asem kese ba ko esi ewo my Ghana mu ene say maame evangelist mama Pat ya nam so ma court ahye say won koda mu mfinhia edunum say wono wanhwe so anya evangelist adwuma na webu amanfo afa so say o magi sika gale nso awantimi anye ji won sika san pam won firi na asore dem enam so amanfo bebre e de enam so etufo san se mpanin say okato sabo ne butu nu aso akasa sore yeso kasa sore meso na enumu na Apostle Edward Oforinti ya no National Vice President and ma All Nations United Clergy Network wode atodwa kire ni anu masofo nyina se wobi amfa wenya afutusem emfa ma ne ho se o yesofo udidom anim ya wo ka nyamesem de kire manfo no a ewo se ohunu se wo ye nanu ni awobeya no ya na no so account pa eno so kire se obeda subampa edi akire wono mu a udi won anim se ne ebeya ebenam so ama wo mo so di achi no wo mahunu sampa odi won kwankwaje kronkron emu wo kire se ne ato maame evangelist mama Pat do na anim se fe no konfo agrada no ebetimi atu obi a eno nti ya obi amfanya afutusem wiase kona asesa antisesre kane no wiase etiene biem ye behwe ye maame ebia agrada ne nsem a obisa na wo ka ho asem ya eye nsem bebre na ne nyina ne se eye suahunu e de ma sofo nyina obia enhwe so na onhwe bibi mfirim esanse ye wo ye bia no eho akatua ewo enya se bia wagunya obia ne se de ne gidie esitie ene ne som ehyehyeye esitie sebi mintimi nkondeme obi anase obi nso ntimi nkondeme Bible said that shall not judge nembum bibia no ewo awurade nsem bibia wo nyame nsem wakasa wie yepe na Apostle Francis Kwaten ono so de kakratos no chese no kre ni apani akan ne kwan so anu the medical catch omunya se awurade nhira won pa na asema mesa aka biem ni se enam se omo ehunu dwumadie a medi na omo beba omabaso ama meso e wonyame adwuma ntinu yeso ye behwe se ye bedi nyankopon adwuma mu nokre ne ayere ho se betwe akra e de ama Yesu se be ya opie na onyamu a yenyina soso ebetime bu akontapade ama awurade ye meka che Ghana fo nyina ne se onyankopon frɛ awurade nyankopon enka wona koma na emmoa emfiri omo nchen embra se be ebetimi eye nyankopon na adwuma because se no se ni mo afiri apoe atoye anasam nafo a ama nyankopon adwuma no eye dene enu ntimisre Ghana fo nyina ne madofo nyina se omomra emeboa me honam fam ne sunsum fam ne matimi akoso anyame adwuma no epiao Apostle Francis Kwaten ne nsem ne bie eno no Abusia Nana KJC Company Limited no sia bremo ekase ene egusu ayede som SOMPA 106.5 FM Accra eje ne ho sachireme na e wo ya affiliate stations ne nyina mu no na ubesi dan ama wo dan no aye strong ama wo dan no enya fapem papa dia eye Nana KJC Company Limited ho na wo se wo to wadan sie ne ma ne nyina na se dan no fapem ne nya etimi dwirigu ene esitu asom yensa na ye num ebedwiri enti no percent ye betimi le foundation no ama dan no aye pampe padia eye Nana KJC Company Limited wo enchansen aye do dan so o papa wo ho no mo enframa jampentu be fa still ebetim dan no so sa ensu anu ode ne eto a emubọ enchansen ni mu ntokuro esanse enchansen no wo hyeda kọ na wonu akasa design ne de no ma ye kama e de amayen na do so nsate akwa ba akọ ekosi ensate akwa bia wa wo pe de dibo Yesu Kristo asemwa nu bi kura na atente akakra kapa no Nana KJC Company Limited benya bi dia mawo iron rod afei wo pe binding wires ni nyina obi e wona kache ne nyuma panti abasobo ne de waji pi na enkna kumase wato apeten e mantam dunsia ni nyina wodi wani e kire ba bia ubenya Nana KJC Company Limited na densie ne ma papa ne bi ato 0204 355 040 0204 355 040 na penny for enyo sukumase nenkran na secure sanitary pad se oba yen kan cho se bosome so a obamu o entimi dede bia meka kire eno ana memo bosome so pe eno ana memo enti wo mo na memo kopim se menu mienu ye benya menopause na said ye secure sanitary pad no ema eboa ye no wo se no panty bi na ye frɛ no secondum panty yo said no wutimi di bo hwe pad bi wo hon mo abakoto no de tare mu a on said no I said ye tro kakra no enti na etimi tofa ho wani beba ho so na ba bia ye deja
na wonya secure sanitary pad ya wo de tale mu e kye no kama panty bia ebe kye no na etumi agina mu eyefogo tofo kamesha wanom a wonfili ayi bia sa na fen so said pe kwati ni wom nti etimi absorb minti na ewom no so eboawo ama abawo ba no ho ban na we no enhyehye hardware pad bi won ma bebo utwa mu obi ho anu ate so ba wabo pad ebi secure sanitary pad obo obi antehwe na won kasa na ade ne sha ho no kora no wan kwa woro kora wo hu entinu ko adwa so aya apebi wate na obehu say yes eboa wo so we ehyemu makoma du mienu 12 na ukwa na wapebi na won mo wo kuma ase ene ne importamu a wo mu pebi atuo no mama excellent cosmetics eho na obenya bi atuo adum pz kwada so taxi station ho na obehu no 0243 862-158 0243-862-158 na mama excellent cosmetics Emma secure sanitary pad ne ebe na Dr. Tamoda so abusia midimafo papa we na nyankopon be fa no so ne dayede ni kohye nwuram 40 days 40 nights ni nyina sa no wa kira no enua hini ahahama ntini ene nuta a won fa mesa yade na 40 days 40 nights ni nyina wanum so wani di eye Dr. Tamoda so enti no ba ya ne yade a wosa ne nyasam ketwa na santimanta mukumase wa mu kwana na benefit ye na sedi ankranfo frɛ no bra na beboa yen waba na wo ba ya wo enkran wo mayira pokuase mayira sedi okwasha mayira nie wo se ho sedi ekuro ni din di mayira na abro no ni din di mayira no yade ni du ho a yade n bayida esanse wo no the time to yade ne so de amawo enti no pokuase mayira e won kran ha eye Dr. Tamoda so midimafo herbal center na osi stroke nyedwe age odihia bi aboso afi na ade na hyase amomra sa achewa osu abra obetu ase na yade ne de aye chronic pa broni be kasa chronic ye ne be kasa de aye kroankro no eno obetu ase hypertension afi diabetes ni na obetu ase de amawo emeba mu prostate no na sen obehu abante ye be se aduasanum na ni prostate start jane kwem da bi Dr. Tamoda so wo beboa oba ne mbema ni nyina mapa wo ni bi emma eye Dr. Tamoda so na typhoid ene malaria no so obetu ase yade ade wo se bi papa enti Dr. Tamoda so sebra pokwase mayira no ma yade na ade ba no enyira mfa ma wo for 0244 774 282 ana 0500 727 215 na kumase so oda so wo mfiri ho agogo baby agogo government school no ewo no na ubehu no wanom adamenti ana na KJC company limited wo kura ye chipanti no yenche ye homra sisi ya Munde dinam se menya foreign call. Hello papa, what do BADU be ni o? Se me feel London eko US o. Na no kwa wo kunkura fa me bo mamania. Na papa mo hote sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi eko bo simpene mo. De woton adansi ho nyama no so. Wo hye ho de. Wo hye ho. Eko ba, mesi wo bo duma kura se kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndi sa na. Papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi hu nyama dia. Obiya se na kujejesi company limited. Na matese wo bi depo kesie bi e wo kasoa. E ho na wo biya kuto adensi hu nyama. Na eye no kura papa. No kura pa. A police station in Chenhua. Ekuo ba sempre mo no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensam nua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obiya se na kodwogesi eye bemaba e wo dansi mu. Auto cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. To say bibia de she a dance ase de ko wie. Depo no nyina so eye tufo bo. Wudu kuka mu a, wo ko ja free. Accra we Kaswa depo any pokrasi de no kra to nchen ya wo sa wo bu akoteman Tantra Hill Iron City amanfrom wo sa bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kra da nchen ya ebi so magazine road head office no wo bie depo kese so e wo da de ntam edwu so Accra road from opposite Alhaji Celia and Papa Meboshan
tano so breman na manfrom number so man for the frɛ 0244 313 752 and 0244 41 9393 Nana Kujesi Company Limited. Kuaba Simprimo. Mido. Edrano pa ultimate to boise. Echichusi o. Do. Na so you say me the Yars toothpaste and then the brush and the chuchumesima minya humka. Same thing na yebokoi. Na me all time favorite. Yars herbal toothpaste and then the brush. Abuwa me ama say me no muso a enum anasa de share. Me self me biem. Na wonkasa me say ayo fita access richer huma. Na ete brightens. Yars whitening toothpaste and then the brush and then me do shimisi. Until I was see a fee. Na Yars total care gel toothpaste and then the brush ni die. Ebo se ho ban. Demu ni nyina. Emma wonu mu ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yars herbal, Yars whitening, and Yars total care gel toothpaste and then the brush. Ebuzian chamfa. Se wo pedudu tu e won kan ha. For Leicester Ghana Limited e wo 050 161 9588. Leicester Ghana Limited and the Yars toothpaste mo hodo and then the brush abadwa so ababoye. Kweku, minim se wayeshi. Me kwa manane. Na so ebony show wa embaso. Malihonsa Pello. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. The film is a condom. The condom then it's not on, but as a condom. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo pokwase Maira Accra. Midimafo heba clinic aba Accra. Ani wo wontie passengers egumi kai mu. Ehwa na dodo na ekro. Eni sa Accra ne nimpotem yedemu. Ani yedemu ampa. Be se de edutwam Atlantic International University America memu abo Dr. Edujamfi Babaso honorary degree as a professor in biology in herbal medicine. It is said here ayaresaro ayam more. Oh, misi minim wife yekopa wo. Wani one city. Ni send betum anza na yeties ka no. Mi connection na encheda nkoye na esakakra se wa page mu ama hodiam bam connection ne mu de we obo wo di ba de kro ba do kro ya ka stroke nso de wo fa no small chese agidi wa wu ani de asie no yare bia etatia e wo Dr. Tamda so eni so diabetes, hepatitis B, prostate, hypertension, malaria yare bia kuma se wo wa go opposite government school no na nkra hanso obepiem e wo pokuase Maira kwan no so for doctor 0244 774 282 and 0500-727215. Midimafo Herbal Clinic. Midimafo ne hwa. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Emma Akesia papa ebusia ya transam no eso e wonsam foforo mu dia ma was SOMPA 106.5 FM Accra. Na sai na eja ebeto odwase Ghana mampanini His Excellency Yera John Dramani Mahama wabo oru ajachi kwesindin wono na ye asin not emra hye bedwani ne honsam agi insripi epie mu se na okita Canada fo wonom ekrata sansu kuta Ghana fo die yi na ye mpese ye fa no ni ade yi na wonom se ye bo ni dini ese wono enaja onkopie mu no anya deputy minister e foreign affairs and regional integration no. Oh, adishia bebre na no one man DJ ye. Owure fi na bra Facebook nu sisi ya na be ho da so na san ne ho nsam hye da masa. San ne ho nsam de ba ya twetwe ni bia na da Facebook nu so no. Aye SOMPA 106.5 FM Accra. Na one mu bo ni dini wie ya pep. Ana one mo wo NDC mu a wo mo e wa Canada into NDC Canada chapter. One panipa wo tua wandom. Aye Owura Gamali. Wo kwa chro na ten ato wanum a social media page a wanum nyina eyuso eno say
Omubo owura Jachi Kwesi din. Wɔn si na wɔn ani agye papapapa wɔn so hwɛ. Upie mu ɛwɔ asen north a. Wɔyɛ Trump o. Sɛdeɛ na ne dibire ɛteɛ, sɛdeɛ wɔbɔ adwuma sifa, sɛdeɛ papa ya ho braseɛ wɔ no. Na wɔsi grassroots foɔ no koraa no wɔn a ɛna ɛsɔsɔ ne so. Wɔsi owura yi, wɔyɛ obi a ne mu odu, na ne mu enyam, wɔyɛ obi ɔbɔ adwuma. Enti sɛ dibire bi te sɛ Deputy Minister for Foreign Affairs and Regional Integration no. Si ade amana ɛsɛ fata no. Enti wɔn NDC mu ɛwɔ ɛyɛ Canada chapter ne nyina no. Wɔn si wɔn ani agye a ɔpɛni kɛseɛ. Owura Gamali RK Atakuma etua wano ekasa ya wɔtwerɛ sansɛm nyinaa na wɔse wɔnom ɛda ɔmampani His Excellency Yewura John Dramani Mahama wɔnom ɛda nase ɛso wɔkaka nani ɛyɛ CCCC na nako kaka bonkutu ɛma owura Jachi Kwesi dini ɛna ɔbɔ yɛ de sɛ de brese yi ahyɛ ne nsa enti no wɔnom ka kyerɛ ɛyɛ owura Jachi Kwesi nso sɛ yɛnya abɔ ne dini ɛso ɔmɛyɛ Deputy Minister Foreign Affairs and Regional Integration yi wɔhwɛ no wɔnya adwuma yie na wɔn mu nim ne mapa ewo ni mu afei ni constituents wɔn mu nyinaa ɛta n'akyi ɛsɛ wɔn betumi ayɛ deɛ wɔn betumi ayɛ bia na wɔn aboa no amwɔtumi ayɛ adwuma no sɛ deɛ bɛyɛ adimpa wɔbɛgya wɔn so yɛ krata efi NDC Canada chapter wɔn mu akakye a owura Gamari RK Atakuma ɛnkyɛn ɛba wɔn ɛna na ne nsa hyɛ krata yi ase yɛnto asɛm ne so na afei yɛmfa asɛm no ɛnkopie amanɔne nanum ho ɛna nanum po na otwetwa mu ya na awrehosam ɛto Portugal man no ɛna afei so Liverpool Football Club you never walk alone wa wɔn ɛwɔ English abrochima mu London na wɔn kyerɛ sɛ awrehosam pa yɛ to wɔn no na wɔn ɛka bibia kyerɛ nye yie ne nyina ne sɛ wɔn abrante ba akɔ efrɛ sɛ Diogo Jota ɛne wɔn ankasa na kyiri ba yɛ efrɛ sɛ Andre Silva wɔn mo ɛne nam Spain ɛmɔntene so yɛ agya afei kura na Diogo Jota wɔnyɛ mfinhyia na duonu ɛnwɔtwe 28 years wɔnyine yɛ wɔyɛ akwadaa kura na wawade bɛyɛ sɛ ɛnafua edubaako ɛchi pɛpɛpɛ wɔne ne nua kuma wɔn te ka mu a wɔn mo bɔ nnwom ɛne Ghana nnwumi noa no wɔn ɛbɔ no tinkontinkon saa yɛ wɔn de nam street so ɛyɛ street ɛno nti wɔn mo ɛgye wɔn ani kakrakra nam kwan so saa wɔn mo hu ya ne sɛ akwanhyia bi ato wɔn akwanhyia no ɛbaayɛ no ɛne wɔn mienu nyinaa ato ayanom ɛwɔ nseɛ do ɛno baayɛ na wɔn yɛ sɛ dabi wɔn ntena hɔ ɛma deɛ wei kura ɛnkyɛ bebree ɛno nti abusua ɛnso ɛyɛ nneɛma betumi bi ama ɛnura wɔn mo apɛ abusua mienu emu nipa no wɔn apɛ wɔn korabe na baayɛ Liverpool wɔn mo bɔ bokuo no wɔn mo captain yɛ a ɔdi wɔn anim Virgil van Dijk ɛna Andy Robertson wɔn mu nyinaa ɛka ho bie ɛkɔ Portugal hɔ ɛde wɔn nso awra kyekyɛ nsɛm ɛkɔma abusua ɛne wɔn kɔi ɛne obi asisi n'ani sɛ tumtum na wɔn nso agye dwom siutu ne wɔn ntadeɛ black aso yɛ Ghana fo a wɔn kɔ yie na nam so yi ɛnyɛ wɔn nko a o wɔn ɛyɛ yie nankasa ɛwɔ Gondomar wɔyɛ kurokuma bi yɛ a ɛwɔ Portugal a ɛbɔ ɛbɛn kuro baako a ɛfrɛ no sɛ Porto ɛhɔ mpo ɛna FC Porto ɛwɔ ɛnam so ɛma ɛnyɛ wɔn nko anso no Liverpool players ni bebree wɔn nyinaa de wɔn ani nso ɛkɔhwɛ bi a na wɔn captain a no nso ɔka ho no bie wɔn ɛka ho a ɛnam so ma Portugal kora man no wɔn national team captain a yɛfrɛ no sɛ Cristiano Ronaldo wɔn nso ɛde n'ani ɛne ne nuanom nyinaa nso ɛka ho no bi a wɔn kɔɛ na ohwɛ Cristiano Ronaldo ɛne Diogo Jota wɔn anamfo paa wɔn kɔ national team no mu a ɛnam so ma ɔkyerɛ sɛ saa deɛ wɔyɛ ato Portugal man ne paa deɛ wɔyusu brɔfo sɛ it doesn't make sense sɛ akɔdaa ketekete wɔn Cristiano Ronaldo 40 years wɔn kora gu so te hɔ na nipa bebree nso a wɔn nso wɔnyinyini paa wɔn mu nyinaa gu so wɔ hɔ a baamu wo ɛntumi amfa wɔn nso akɔdaa afei na wɔfifiri seɛ na wɔtumi aboa ama Portugal na nsa ya mpo wɔn akɔgye kɔpɔ baako ɛde aba wɔn gu so ɛnu mu nsuo kakrakra no baamu wo abɛtabiri wɔn ne nua akɔdaa ɔno nso anya mfinhyia aduonu num 25 years a ɔno yɛ frɛ no Andre Silva nti ɛnura pɛni bɛhwɛ ɛwɔ Portugal man no mu ɛne ɛfranka nyinaa sinitrase ɛna Liverpool coach yɛ frɛ no sɛ Liverpool coach ne kura mpo sɛ mmerɛ finid abrante edin sisi ai wɔno nso to kura kyerɛ sɛ Andy Slot sɛ wɔte asɛm no esu
wosu ya sunio ni ho de sense Diogo Jota eya brantia wodana koma so pa na emom se ba mowo ya wono wono bi na nso amanfo de ne wofa wo be ne se de eya aferi wakatre amanfo nyina se wo mu nyina moa na Liverpool wo mo wure ncheche na Portugal man no woni nyina so encheche won wure se ne ye be ye betimi aboa ama ne be nyina etimi akwe na dofo nso ekọ obie no enso kire se no kure we die aferi wo mo hwehye saade we sei emfema wo bibia Ebusia kasia no asi na afei no wase wafidia ensem a yedidi wontua no ABNSA NDC Canada chapter ya wonom nyina sese wo mani agye ese yabo openini owura wono oyemrahye bedwani ewo Asen North owura Jachi Kwesi din se onye deputy minister for foreign affairs and regional integration enti no wo mani agye amonmo apiafo adoma pedini ase ECG for na kacha conference abaya sabia so mbe no betumi bia aboa amankane ya netimi agina so no betumi dia aboa agigana fo nkwa Soviafo a wanom ewo mfimfini mantem so abo amane esa Nyankopon ya adom a osana abosome no ede etoso aduono enson ekosi na aduono enkono so wamo ede entete yesonko e ma de hyeni na afa ensasesem a eje nsrepe ewo manim ye twa abosompo eko abrochimemu English mum timba kwa friends Liverpool wamo player friends Diogo Jota ni nua be market wa kra friends Andre Silva wan ye yekobo mu kire wanura ene course wo Ebusia ensemi etwa ne ho ewa SOMPA 106.5 FM Accra so eje ne ho sakyeremena ewa sansemantamu a eye yeba tan na nkasa SOMPA 93.1 Kumase Afayiko FM 100.9 Kumase Adamfopa Radio Paris France Abrochimemo wanom soso mu etopeten takwa eye SOMPA 101.1 takwa den so ye SOMPA 103.3 tachima ye SOMPA 106.1 Shunyane ye SOMPA 98.9 Enkranza ye SOMPA 90.7 and Idoma 101.3 wanom esomu udikoda no otse yenka afiri so afei Facebook no so near them live SOMPA 106.5 FM Accra YouTube no so SOMPA FM live www.sompaonline.com your website here owura tabuaten yesamufo pani wa kuchire nsem ni nyina potoka semu brofo ede akwakogua no abetumi akwakenkan bie Facebook fo ni nyina yetwa mu puse Maya dear papa, we love you too much. Na yeso na KJC Company Limited. Eso yasene ema ya bebe ensemi ema wo. Na densi ni ma papa nyina no eho na woso ko na KJC Company Limited. Wato krabata no apeti bebia everywhere. Ubenya bi. Secure sanitary pad. Woso oba ukodwa so a no wabusa no wati na bebua wo ama wonso watimi afili secured. O first 3 days ni de no heavy flow pa o secure na bebua wo. Midimafo heba Dr. Tamoda so ono so eso yasene bia enkna ha poku ase mayira wase bra na oma yade no enyira esanse wo the time ebeto yade so apesima card share ena no pay systematic press ebetam yen eko Facebook no so afa YouTube no so ohu yen so yeje penny ni yesi yedwa ebinsemi ema o mimidini ABENA BADU ADEPA KWOFIE mene OBREMPONG na kwaku ampoma yesi ha ematiefo nyina ache emobibia monitia adehye Munde dinam se menya foreign call. Hello papa. What do be new? Se me feel London ekọ US. Na no kware ukunkura fa me bo mamania. Na papa mo hote sei. Awurade aduma haboko. Na kujejesi ekọ bo simpene mo. De woton adansi ho nyama no nso. Wo hye ho de. Wo hye ho. Ekọ ba mesi wo bo aduma kura sre kane no a. Na wodru US won so manfo bo ndi sa na. Papa US hakura de. Na kujejesi company limited agi ba bia. Wo Holland, Germany, France, Italy, London, Canada. Eba adensi ho nyama dia. Obia se na kojejesi company limited. Na matese wo bi depo kasie bi e wo kasoa. E ho na wo bia koto adensi ho nyama. Na eye no kura papa. No kura pa. A police station in Chenhua. Ekuo ba sempre mono no. Onye mereda. Hwe, we kura no miensam nua ene obi en foforo yawo. Ba ko abu akwase paase kumase. Ene ba ko so pokura se nkran ha. Obia se na kodojesi eye bemaba e wo dansi mu. Auto cement, iron rods, banding wires, and adua plywood and just said about dance roll. Te se bibia e de hye adansi ase de ko wie. Depo no nyina nso eye tufo bo. Wudu ka mu a, wo de koja free. Accra we Kaswa depo any pokrasi de no kwa to nchen ya wo sa wo bu Akoteman Tantra Hill Iron City
amanfrom wase bie depo kese so e wo Koshiman Kumasi sepase depo no kwa da nchen a ebi so magazine road head office no wa bie depo kese so e wo da de ntam edwi so Accra road from